Yeremia ti aduasansia. Na Yuda hene Jehoiakim a oye Yosia ba afia etoso 9 mu. Asemi free Awurade nkyɛn ba Yeremia nkyɛn sɛ, fa nwoma moboye bi kura na kyerɛ nsɛm a makama kyerɛ wo no nyinaa, Israel ne Yuda ne amanaman no nyinaa ho. Free da me kasa me kyerɛ wo, free Yosia brɛ so di besi ne da yi no hyɛ mu. Ebia Yuda fie betie bɔne a mabɔ me tirim sɛ mɛyɛ wɔn no nyinaa. Na wasane afiri wɔn akwammɔne so, na mde wɔn amumuyɔ ne wɔn bɔne mafiri wɔn. Ɛna Yeremia frɛ Neria ba Baruk. Na Baruk kyerɛ Awurade nsɛm a ɔka kyerɛ Yeremia no nyinaa firi n'anumu de hyɛ nwoma mmɔbɔe no mu. Na Yeremia hyɛ Baruk sɛ, me deɛ watumi mu, mentumi menkɔ Awurade fie. Enti wo deɛ, kɔ na kɔkenkan Awurade nsɛm a watwerɛ afiri m'anumu no mmɔbɔe no mu, gu ɔman no asom, Awurade fie mu adada no. Na kenkan gu Yuda a wofiri wɔn kuro so ba no nyinaa asom nso. Ebi a wɔn kotɔsrɛ beduru Awurade anim, na wasane afiri wɔn akwammɔne so. Efiri sɛ abufuo ne abufuhyie asɛm a Awurade aka no ɔman yi ho no so kokoro. Na Neria ba Baruk yɔ sɛdeɛ odiyifoɔ Yeremia hyɛɛ no no nyinaa. Na ɔkenkan Awurade asɛm a ɛwɔ nwoma no mu Awurade fie. Na Yuda hene Jehoiakim a ɔyɛ Yosia ba afia ɛtɔso 5, bosome a ɛtɔso 9 no, Yerusalem mu nkurɔfoɔ nyinaa ne nkurɔfoɔ a wofiri Yuda nkuro mu ba Yerusalem no pae Awurade anim muadadie. Ɛna Baruk kenkan Yeremia nsɛm a ɛwɔ nwoma no mu no gu ɔman no nyinaa aso mu, Awurade fie. Safan ba ɔtwerɛfoɔ Gemaria pia a ɛwɔ atifi abanwa mu no mu, Awurade fie ponkɛseɛ foforo no ano. Na Safan ba Gemaria ba Mikaia tee Awurade nsɛm a ɛwɔ nwoma no mu no nyinaa no, osane kɔɔ ahemfie kɔɔ ɔtwerɛfoɔ pia mu. Na hwɛ, ɛhɔ na na mapɔnma no nyinaa, ɔtwerɛfoɔ Elisama, ne Semaia ba Delaya, ne Akbor ba Elnatan, ne Safan ba Gemaria, ne Hanania ba Sedekia, ne mapɔnma no nyinaa teteɛ. Na Mikaia ka nsɛm a Baruk rekenkan nwoma no agu ɔman no asom no ɔteɛ no nyinaa kyerɛɛ wɔn. Ɛna mapɔnma no nyinaa soma Kusi ba Selemia ba Netania ba Yehudi kɔɔ Baruk nkyɛn sɛ, Moboya a wokenkan gu ɔman no asom no, fa kura wɔn nsɛm bra. Na Neria ba Baruk fa mmɔbɔe no kuraa ne nsɛm de baa wɔn nkyɛn, na wɔka kyerɛɛ no sɛ, Transie na kenkan gu yasom. Ɛna Baruk kenkan gu wɔn asom. Na wɔte nsɛm no nyinaa no, wɔde ahodwire hwehwɛɛ wɔn anim, na wɔka kyerɛɛ Baruk sɛ, Yɛbɛka nsɛm yi nyinaa kyerɛ ɔhene. Na wobisaa Baruk sɛ, Ka kyerɛ yɛn, o kyerɛ nsɛm yi nyinaa firi n'anum sɛn. Na Baruk ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ɔde n'ano na ɛka nsɛm yi nyinaa kyerɛɛ me, na me nso mede adubiri atwerɛ hyɛ nwoma mu. Na mapɔnma no ka kyerɛɛ Baruk sɛ, Kɔ na kohu nta, wo ne Yeremia, na obiara anhunu deɛ mowɔ. Na wɔkɔɔ ɔhene no nkyɛn abanwa no mu, na wɔde mmobɔeɛ no sie ɔtwerɛfoɔ Elisama pia mu, na wɔkɔkaa nsɛm no nyinaa gu ɔhene aso mu. Na ɔhene somaa Yehudi sɛ ɔnkɔfa mmobɔeɛ no mmra, na ɔkɔfa firi ɔtwerɛfoɔ Elisama pia no mu bae. Na Yehudi kenkanee, ɔhene ne mapɔnma a wogyinagyina ɔhene ho no nyinaa aso mu. Na ɔhene te awɔberɛ dan mu, bosome a ɛtɔso 9 no mu, na adeɛ mu gya a ɛredɛre no si n'anim. Na ɛbaa sɛ Yehudi kenkan nkrataa 3 anaa 9 no, ɔde ɔtwerɛfoɔ sekan sunsuanee, na ɔde gu ogya a ɛwɔ adeɛ mu no mu, kosii sɛ mmobɔeɛ no nyinaa hyeeɛ, ogya a ɛwɔ adeɛ mu no mu, na wɔn akoma antu. Na ɔhene ne ne nkoa a wɔtee nsɛm yi nyinaa no nyinaa ansunsuane wɔn ntaadeɛ mu. Nanso Elnatan ne Delaya ne Gemaria paa ɔhene kyɛw sɛ ɔnhye mmobɔeɛ no, nanso wɔantie wɔn. Na ɔhene no hyɛ ɔhene ba Yeremel ne Asriel ba Seraya ba Abdel ba Selemia sɛ wɔnkɔfa ɔtwerɛfoɔ Baruk ne odiyifoɔ Yeremia mmra, nanso Awurade koraa wɔn. Na ɔhene hyee mmobɔeɛ ne nsɛm a Baruk twerɛ firi Yeremia anumu no akyiri no, Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn sɛ, Sane fa mmobɔeɛ foforɔ, na twerɛ aka ne nsɛm a ɛwɔ kane mmobɔeɛ no mu a Yuda hene Jehoiakim hyeeɛ no nyinaa hyɛ mu. Na Yuda hene Jehoiakim ho na ka no sɛ, Sɛ Awurade sie nie, wo deɛ, wahye mmobɔeɛ yi aka sɛ,
Adenti na wotwere mu se baba hene beba abɛsɛ asase yi na wahye ɛso nipa ne mmoa ase. Ɛno nti sɛ Awurade ka no Yuda hene Yehoiakim ho nie, ɔrenya obiara a ɔbɛtena David adwa so. Na ne funu nso ɔbɛto atwene, na ahuhuro afa so awia, na awa afa so anadwo. Na ɔno ne n'asefo ne ne nkoa amumuyɔ no mɛba ma betua wɔn so ka. Na wɔn ne Yerusalemfo ne Yuda mmarima so na mede bɔne a meka tia wɔn na wɔantie no nyinaa bɛba. Ɛna Yeremia fa mmobɔe foforo de maa Neria ba ɔtwerɛfo Baruk. Na ɔtwerɛɛ nwoma a Yuda hene Yehoiakim de ogya hyeɛ no mu nsɛm no nyinaa firi Yeremia anum hyɛ mu. Na wɔde nsɛm pii a ɛte sɛ ɛno nso kaa ho.